Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn so aboa na ene waka nyina aboa no ewi a ebeto dwom bebre Nyankopɔn edin ayɛ nti yensiesie ho ne mu na asɛm no ni kai ɛwɔ yemu ansa nti na asɛm nya ba wie a na afei hu de sɛ yɛ ya afei Nyankopɔn pa na yɛato dwom bebre a ɛde ama Nyankopɔn na yɛde akasa kyerɛ yɛn ho nso amen banjoma yensie trase ade nyina so tomfo yɛbɔ mpae ɛde asdakase ɛma wodin ɛde wase bebre sɛ Awurade pa ɛne no so waye adom na onkrofo abɛhyia mu fɛfɛɛfɛ ademra yabɛyi wona se ne yaba mpae nyina ne sɛ Awurade ma wotumi kase no insane o yemfimfim na Awurade ɛmɛyɛ mu adwuma na mesiesie sɛ de bɛyɛ Awurade pa ebefiri a bɛkorɔ no na ɛde insane kase bi na ɛkorɔ Yesu din mu ne yɛbɔ mpae amen ɛde Nyankopɔn ase ɛm sɛ Awurade adom so no sɛ Awurade dwumadie ne nyina gu so kama baabi a obia na me sɛ ɔbɔ mɔne bebre no a ɛtoa so de bɛyɛ Awurade adwuma no nso ɛbɛkɔ so na ɛno no Onyankopɔn asɛm ɛbɛsiesie ti baabi a obia firi baa bia na die menem sɛ yɛ nyina botae kɛseɛ paa ɛde aba paa ne sɛ yɛba ma Onyankopɔn asɛm abɛsiesie yɛba sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn asɛm ebesiesie na afei Nyankopɔn asɛm ayɛ nhyira ɛde ama yɛn de obi a wɔasɛ bia deɛ ɔntwenadwene ɛna akoma nyinaa ɛni asɛm a ɛba yi so na yɛmfa asɛm a ɛba yi ɛnkyɛke yɛ abrabɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi afata Onyankopɔn ahennie no na ɛsiane sɛ nneɛma bebree esisi ɛwɔ honhom mu ɛwɔ akristofoɔ abrabɔ mu nti no ɛno na ɛbɛhia sɛ yɛne mu nyinaa ɛdwendwene honhom mu mmerɛyɛ ho spiritual weakness ɛbɛ sɛ ɛnɛ yɛkasa fa honhom mu mmerɛyɛ ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bi sisi ɛwɔ akristofoɔ bebree no abrabɔ mu ɛwɔ yɛwi ase wei mu paa na mmerɛyɛ ɛyɛ biribi a ɛhu yie ɛwɔ kristosom mu mmerɛyɛ ɛhu kyɛ ahweaseɛ yɛsɛ ɛno ni hɔ a nka ahweaseɛ ɛni hɔ nti adeɛ a ɛhu paa yie wɔ kristosom mu paa ne mmerɛyɛ because ɛno na ɛde ahweaseɛ ɛba na mmerɛyɛ wei ɛm sɛ egu mu ahodoɔ bebree yɛwɔ honhom mu mmerɛyɛ ɛna ɛfan sɛ bi a honam mu nso ebi a obi ayɛ mmerɛ na mmerɛyɛ ebi a kyerɛ sɛ ɛkutia akristofoɔ bebree ɛwɔ yɛ abrabom na ɛnam ɛkwa bebree so ɛna ɛba ɔwɔ kristoni abrabom yɛwɔ ɛkwan a yɛwɔ mmerɛyɛ deɛ ɛnam so ɛma ne ba ɛna yɛwɔ mmerɛyɛ nso ɛba a deɛ ɛde ba the cause ɛne deɛ ɛba a ɛbɛdi akyiri aba na ɛna afei yɛwɔ ɛkwan a Nyankopɔn bɛfa so ɔbɛboa yɛn na wayi yɛn afiri mmerɛyɛ mu kristoni biara wɔ no a ne mmerɛyɛ each and every one have his own weakness ɛne obi biara wɔ no a ne mmerɛyɛ na ɛni sɛ yɛwɔ deɛ ba ɛni sɛ yɛnya yɛnhyɛ ne nso ase kyɛ sɛ yɛwɔ mmerɛyɛ nanso ɛni sɛ yɛnya na yɛna bebree no a nso saa de wɔn mmerɛyɛ taa siesie a wɔn pɛ sɛ obiara bɛhu wɔn sɛ wɔn mu te sɛ ebi a wɔn mu mmerɛ wadeɛ wei ho anaa saa adeɛ wei deɛ ebi a wɔn ho ahoɔden ɛno nso ɛyɛ very dangerous na eni wɔ kwan sɛ yɛkeka yɛ mmerɛ yɛn nso sɛ mede mɛ mmerɛ paa o mede mɛ mmerɛ wɔ saa adeɛ wei ho paa daabi yɛwɔ mmerɛ yɛ nanso yɛn se eni sɛ ɛyɛ deɛ bɛyɛ yɛnya amen na ɛbɛkɔ kɔ Nyankopɔn ase mu obi yɛ mmerɛ a na ɔnhwe ase eni ka nte ase sɛ sɛ obi ɛyɛ mmerɛ a na nkyerɛ sɛ wahwe ase ne mu wabɛn kyerɛ sɛ ɛne wabɛn paa because mmerɛ ne egu ahodoɔ bebree fanse bi awan dedi kaayɛ no obi a waba Nyankopɔn mu a wanyini Nyankopɔn mu na wo Nyankopɔn mu nim deɛ na hoɔden nso wateɛ na kyerɛ sɛ wayɛ mmerɛ na hoɔden nso wate paa na ho ka akɔfam ne bibia wayɛ bia akɔfam ɛne yɛ kasa saa nipa na wayɛ mmerɛ ɛna yɛwɔ obi nso a waba kristosom mu obi a waba nyamesom mu bia woforo bia ne deɛ wɔ mmerɛ bebree ti evan sɛ beginners no wɔn nso ɛwɔ wɔn ankasa nso mmerɛyɛ because adeɛ obi ho ɔden a ɔbɛyɛ no deɛ waba nyamesom mu foro no ɔno nso wɔntumi nyɛ yɛka sɛ yɛ kɔm kyɛne koraa from 6 to 6 a obi wɔ hɔ wɔntumi nyɛ ɔbɛwia ne ho akɔdidi wɔn mmerɛ paa yie onim sɛ wɔne di ɔbɛwu osuro ti wɔn ho ansɛ ɛne dry program koraa yɛde asi ɛno nso yɛ bɛyɛ no deɛ wɔn mmerɛ no wɔntumi nyɛ ɛna afei nso no deɛ ɛkwan so no mpaabɔ tenten bebree sɛ yɛhyia ne abɔ mpayɛ paa kɔ akyirikyiri bebree paa no onipa a wɔn mmerɛ nso no ɔno nso wɔntumi kyɛ sɛ deɛ ɔba kristo mu foforɔ biara no yɛbu ne sɛ saa nipa no onipa a wɔn mmerɛ
na ade ba ko ni kan tia se ne se obi ani ho ba hwi ase a wani ka anya mere obi ani ho pa ba hwi ase pa oba krisosum mu na obegya krisosom na bra bo besaye abraba wo bo no a eye no e besaye pa no wani kai anya mere ansana o hwi ase e de se enna obi ani ho a obeda na ni ani kan nkum ansa obi obeda bia na ni di kai de bekum according to Matthew 25 no wo mo ko hia awurade no wo mo ni kum ansa na wo mo da nti yede ani kom no agina wo se mmereye na yede enana agina wo se ahwiase nti wo na se wo se wo hran o stade se wo hran na fa se wani kum ase wani kum a hwenie na enadi agina yede be eba ti mmereye bi eba wakwa mu padi a hu se bibi di agina a eba bibi edi agina a eba ngansa na enna mese mene mo ekomu na fe ye be konko nyango pa se mo pa ye pa na mese me bo enema be so akire mo na ade ba ko a de enam so emma mmereye ebe ba bebere nu a so no ya na emubu wo ha ya na ejina ananti ehunu o kristo ni be ya mmere ewo nyamesum mu na ho keka so watia de be se akire no se ya na efano do no akogina ananti ehunu bi ene akwantu hunu bi akwantu bi ehu ani emfaso adwendwene hunu enam ne ade sayiye didemiye obuwa opadiane pa didemiye na eno so e bible tie didemiye pa pintin pa eno edemere ba na ebeka ho ansem sana ma we na no enkomo hunu etie enkomo a anya yetade aso tie no ekum honhom ebre honhom ase ene se honhom na ewo mu na brase ana ne ye kan se waye mere dia bonsam be so ye wo bi obenyaw na ye be konya ngopon asemu se dia me kan fa okristo ni a ebi a wabanya me so mo fura wo mere no se gen kan 1 Corinthians 9:22 a ye be hunu Paul se wonam akwantuo mu a wakanya me sam kire nkrofo no mebre wo akohihia wo na wo mo mere eni edu me bi a wo ne ho se wo mere kura nso ma wo mo edu me bi na se Paul pese wo yakom ncheni a oni asafo no yakom ncheni a wo asafo no mere ya ene se bi o aba fro no a Paul betima yakom ncheni ma de ache a enha no kura na nso bi oni ebinim na ya o mo mere ye ntino obetima yakosi ebi a mere abeboa wo mo wo yakwantuni wo dansifo nyansafo ti onim kwan ya wo fa so asi ono ankasa ne da ya be nyango pon ni monyam eni Paul de wo tira se wo mo mere no wo ya ne ho mere de be e ma wo mo na obi a wo de nso de Paul so ni usia de a o mo so ono nso de wono nso wo ho amen because we are spiritual bossa and the Paul so na nasam so etu ye for say yanso ye mo de nsa enkrofo bi a wo mo mere no yanso ye nye wo mo osma Paul na nasam so etu ye for say yenyi enkrofo bi a wo mo nso mere e wa abrabom because wo mo mere a wo mo Onyankopon wo mo ni ahoɔden pa de su Onyankopon no wo mo su nyama adie nanso ahoɔden ni sa no sa enkrofo no je se ma emu anim tia obu ha wabanya me mo die onim se da be odi nkyene obewu yesu onim se yesu akodo na da kora etua na nkyene emu na nim tia enya hwe oba na bira yi a wobekɔ Onyankopon nkyɛ osma Paul kyerɛ se abiane ho die ayanse enya nim tia buo emema ebia enkrofo ana enam die ne ma keka ho de Paul kyerɛ se wo mo emre no ye mo de ana enya abotre ene ntoboase ma wo nka Roman fo ma ne tudu nan a nkyemu ba akɔ na Paul nam na asɛm so ede sa afutu we ebaaye ye meka bi o no meka bi o se adaje sai ade bi ehu pa the course no na mi kire mu bi o no enna obu open na pa wo dasa na bonsam ma no ye mere de me kire mo se the only way Satan bet na faso agere pomo na ode mo ye enkoa no se mo ba ye mere mo adi wo hu mu a bonsam nyamo na wo ye mere e wo abrabom di a enyema babirenu a na ba ye wo den praise God na mi ne se awrade Nyankopon asem enkosie no ebeboa ye bebre na de ya na mmereye ho die ede ba no de mmereye de ba no emma bone eye easy ye ha no so pa ye se mmereye obi ye mmera emma bone ne yo eye de be easy je se wa ye mmera woni ahoɔden na obi a woni ahoɔden de bibi ye mmera de a sa de de na je se anje bia na wi ya de be aba ti mmereye ma bone eye easy ede ahwiase ba you see ede ahwiase ba no nipa ye mmera kura nso a ede ehu bia no na brabom woto wa adwendwene hunu ne mabebire nu a wan hwi ase de na nso no wa ben because wa ye mmera e wo abrabom wa ye mmera
Nti ekobana sa no a de ede ba no nso no ebema bonsam apa se onyawo de wo yakoa obetimi anyama na yeye wotrapo a osumu fidie esia no ebeyu wo ye mmera ne yesumu de amahu fidie ebeyu yesumu sika hu fidie ebeyu because wo ye mmera sa na be se akira mu o na ebi ezisi e Bible mu a ye bekọ Onyankopon asemu a ye behunu ti me kira se de me kira mo no se mmera ye ho me se hu cha de ebe awiase nti wo hu se Kristo sumu no obra se wo ye mmera di a edi nema mebrenu a na ebe brɛ wo na se ebe mani pa na didi ensem wachi obu wo didi ensem wachi o Kristo ni e wo so Nyankopon wo ye mmera pa ensem a wo nyinya na didi akire na fa ahisem fra se beba na kwa mu asema sia me se ben tia me se ensem mebre wo se ni pa na ye de be wa ye mmera wo hu mu na Israel fo ne ye mmera no bonsam fidie yi wo mo kwesa wo ye mmera na wantimi yankanya ho na wansa ma wo dada mu na Awurade Nyankopon anhya wo din a se dua kura ne ye bawo dua e wo bibi hu a hwani yie obonsam ye to wadu a wan hwani ye betimi ayu Kristo fo de obi e Kristo ni na o din wo hu mu na on wan fi Nyankopon ho de ya ye to nadu a enya yie ye betimi nadu dia nanso edutuo entimi no na be na betimi no obi a wo din wo hu mu Awurade hu ma aya ne ma ebe de na etu nadu a ebetimi no nanso se wo ye mmere e wo abrabom na de ye se wo ye e wo Nyankopon mu no wa anya ye betimi ato adu ye cham wo be yie wo be se wo cham wa trete bia be yie because wa ye mmere wo betimi anya ma na yie Israel ma no nso ye me kan nso we se to wo mo e wo akwantuo mu enu no obra kwantuo yi mu no ense bebre wom te ma ye hwe yie pa na obra kwantuo ne na fo mo kura emre bi Israel fo no eba no na o muduro ekwan so no ohini bi efe na mo abonhene na fe na koma ebo pari pa wo Israel ma no edom kase pa e be fa na sa aseso afa wo hu de wonye na onitifo bi wo omani mu ne efe na Biliam oka kire na he Israel fo no Israel ma no Awurade ka wo mo ho Awurade di wo mo achi bibia mo ye bia ye yie ene se oban se wonya wo mo na wo se wo mo de a wo mo ade bia wo mo kire Nyankopon na odi wo mu no mo kro no wo chi wade ene se usuma mo fidie na se eyi wo mo de a de obesa wo ye wo mo bia obetime aye wo mo Awurade betwe ne ho afiri wo mo ho me wo Nyankopon ka wo mo ntina mo ho ye den si Nyankopon ka wo mo ho de a wo mo de se mo a de afa de obesa mo ye bia betime aye mo ye Bible no enko adisem eti aye eti mi yenu nchemudu na ho a na fa ye hu de okan wo se nanso me wo ho ensem kakra se wo nipa wo ho a okura Biliam enkyerkyere mu de o kyere Balak se onto Israel masintidua na oni na ma okuma ma abosom na ommo adwaman no aha se ogen kai na bakwasem no nso a ewo se ogen kai no egen kai free on kai eben kan Numbers 25 verse 1 so ade aka ho yen hwe Numbers 25 verse 1 eti edununum timu ba 25 verse 1 na Israel tena asitim na oman no Efrasia ne mo baba bo adwaman na ohyiahia oman no ekọ wanyame aforodua ne ho na oman no edidi na osore odidi na osore wa anyame no na Israel de ne ho ebo bia po ho na Awurade bufu Israel hallelujah asemo edie ede ba ye no nyasem ketwa Biliam ka kire nana ne se nana pe Israel ma na omo ba no se umma mo abo ma ba no ma wo mukroma se pa no omo mo ho ofe pa no se mo jeja mo ma Israel ma no a omo no ma ye bone omo ye mere nko a omo no ma ye bone na Nyankopon so chi afa enuana nso a mo de amema mo aboson no mo nhyiahia omo na mo ni wo mo di pa anu anu no wo mo di pa mo nya wo mo cha mo wi mo se wo mo kura wie de mesa mo nya wo mo bia no mo nya tumi awo mo so eni won se we enyansa kwan bia o kire wo man no kura nso Israel fo chi sa ne ma no eni wo man ne duru ho no Bible kire se wo mo ne Moab ma ba bo adwaman na nanu ma ma no ejeja mo pa ye ma Israel ma no oba bia e fofofo afedie anijia be fie mo duru e ma se e ma ye bu mfu yanya de ma no hadwene ye beti anim kama ye se omo ho emma omo ho ofe a je se wani mu onyam Israel fo duru na aja
meme ye tugu ma yeso edwa man pa o man no boy no enya ne ketoa jeja ye wosa wo mo aye merintira afi abosonsom a Israel ma no o mu chiri kura no o mu frase se wo mo ekodi abosom aduane wo ye kristoni a abosom aduane de ye chiwade o ema awurade wunyangopon disi ye shefa bi akonfo shefa bi ina so obi di enam bi bre ona wunim pepe se efa abosom nsam na se efa akonfo nsam na akonfo nsam na eba ya dia awurade wunyangopon achiwade ya awurade nyangopon ba se wudi sa nam no a awurade achiwade Israel fo no dia omo di sa ne ma no mo ye nuane special nuane bia ehwam na eda dia eturu omo abosom no na for Israel man do ade nuane aye fofofo emai emai na aye fofofo emai won kan kire mo se won kan bi kura nkire wo mo won kan kire wo mo ankansa na so be won san nkire bi na Israel fo no yes ano enipa omo wu Israel man awurade kunkum wo mo Israel mo no is getting to 22,000 people 22,000 nipa ewu ye pa bebre eniano bebre wo kwa kenka ho nipa afi omonya emere ede be ntra enika ye dwene omo bone no sa enka omo ade a enka ema no epa omo akire wo omo nka omo mfi wo ye mmere a ebema bonsam tra potimia ayiwu ntam o yesumo mafidi ebeyiwu yesumo sikafidi ebeyiwu entokwa bibia because why mmere nti obi ye mmere amese won wi ase de na nso aba de be awiase ema bone ye yize kura na bebrenu ata de wo mmere yesiesie bebre obi wo mmere papa wo mmere papa wo abrabom kristo sumu wo mmere papa very dangerous erade yesu ebe yi ni ho adie emere erade yesu eba be yi ni ho adie me de mesura awiase o na menam onyankopon asam so ebo me kokko obi ye mmere a wa me ni ya ema de entene so eba na brabom wo ye mmere pa ebe ma de entene aba wo brabom pa se egenka onyankopon asam na ewo Genesis eti edunkron eti enkron enje mo ye edunwotwe ekosi aduonu enwotwe ho a Genesis 9:18 to 28 ehon so akasa kire efa Ham Noah ne ma no Noah ma no yam yensa Jafat na Ham na Sem se ne ma yensa Awurade adom mo di enkunim na omo de Awurade adom so ensuo na nse wo mo tita mo firi ensuo na chi no obema Noah Awurade bofo na Nyankopɔn difo ne frase se oye kuya na ekoduru mebi a enso bi ato no na enso ya to Noah no ene adaje ntima men kan ma atwere ma monto ko fe a uto bo ase ya kan kai a bo hu ni pefe na oye kuya na onom nsa kakra ono ha na nsa no ebo no tise ne wada na ntoma da mu na waye naked ne hunam nyina gu ho minim sa na ne ni ho de a wabo pa odifo na to nsam wabo pa na hunam nyina egu ho na ne baba akon Ham okohu ni ye na se okofie mo hwade bi ha o papo ko boni ni na mama ni ase mo na hwade adie bi pa enkora sam ni Jafat omo ye mele hyewo mo nti emena eba asa no omo die nka ba ya bro no a omo fa ntema na omo konom do mo chi kra se na ekoro omo chi na omo de ekoro ombe se omehu omo do mo ni kra be hunu papa na daja so kra eye omo yiya aba na omo kata omo papa no de be eso hwe omo se de entene eni Sam eni Jafat mu de entene ni wo mu se de entene e wo mu a anka de esi we abrabom no ke be se omo so de be abrabom de entene wo nipa mu a nipa no eyi ni ho ade obibi hu o Ham no de entene wo ni mu ntira de entene e wakoda ni mu eni ntene ohuru ade a eni se man se de nipa hwe no wo hwe ye emumuyo e bibia ehu amen wa papa wa chem wa wo na enya awre ho sem nya de entene pa na wakoda yi mu a wa ye mmera anka papa akora ko hu na daja mu anka ebe ya awre ho de entene se nipa ye mmera yes e ma de entene ebe nipa brabo mu ti opa ni nya na ye no wo tre asam e ne ya pa
ne ya pa se de mia me ba pa de wa ye mi ni na ofura se o sira ne ba pani no se me ba pani de Awurade manye nipa kase pa wo wiase na onya brempon pa na onyankopɔn ennachi e obibia obeye bia ho ne baka ekyire no nso de o sira na se Awurade ma na se entre na onye wo hene na se entre bebre o sira no na ne ba no a odi ni mfin de a wo yes a emerato de no kan se Awurade ma ni hia no pa ye wa brabom ne won kye ne wo wiase na anim guase yenkan na onye mmobɔ wo ne fafuo mu pa yie isa dia wo ye no nya dia wo se nipa ye de be eye wapani mpon pa onye nipa bi o ye basa eye mfom so na aba eye mfom so bi na ato papa no na onye na se mo bi wo ye dibonye ni ena nanim asam so kwa na tete wiase na kura se ye na adenti ena nka nso ye se ya to papa nka ma na nya awre ho se Awurade enhia me ba pie sie no na onye brempon ye onye brempon pa wasase so onye nipa kase pa na ne bekuma no nso de Awurade nya ni yie na se entre the does me odi mfin de wa de bay odome no oye emre ntira emre ya bibi ehu emre obi ya emre de yentene obi mu a wo twam kura na se ohun ade bi obehwe onani behwe because yentene woni pamu na de yentene woni pamu de yentene ani woni pamu a ohun ade ya nya won de bay wonhwe obehwe say de yentene ni mu de yentene ani woni pa ni mu omu so obi kura edware na se mansa bia no kura enwi a ohun a wonhwe sister hu no wa hwe Nyankopɔn nsɛw brother hu no wa hwe Nyankopɔn nsɛw wo na wo hwe de na hwe ne mumuyo ohunu de na mumuyo sɛ ohunu ye ba ne hwe ye na sɛ ne intentional ne boapa ananya sa wo hwe bibi dia sɛ na boapa aha je ne ni kutia mumuyo wo hwe hwe nya mumuyo sɛ wo wani bo bibi so dia sɛ ne wo hunu bibi no na afa na abɛtwe sɛ hwe na akoye ni kuti na de ntene bo abra bo dia ebe ni hu wadi na Yesu kan wo John evans on kai John ngoma no a John 7 na Yesu kan be say John 7:18 o se obi a onyankopɔn asoma no wo nyankopɔn ni mo onyam bia no o no kwafo de ntene ni mu na de oboni tene kasa na hwe ono ni mo onyam ebisa de ntene e woni pa ni mu anuanom mmerɛ yema ade ntene tin ba woni pa de be abra bo mu ade nipa obu ho a woni echi no obi ya mmerɛ wo so di echi de na wo ya me aka ham tino wa dome no pa yie pa na sefuo mu no so tum sampa om da fom pa na sefuo no be ba nyina no do no a de hia wo pa ho kire na me mpese e be kɔ enema bebre mu nti praise God yes e de be na ehu mmedeye enti sɛ wo no mmedeye ansan yo sister me de memro ye obu wo no watum sɛ wo da fom pa wo sɛ kaka kra bi na wa hwe asepa eni ehwe yie die na de entene de eba nipa bra bomu a ehu de entene obi ye wade a de entene nipa ne mu a woni ye kye nipa na enya kasakasa akasakasa nya bone de kama men kan de enya bone na mo de bone na eba akasakasa se bi we kan na we kan na hunu sɛ de bone beba de a na wa stop na obi wo kra na won stop afekwa na wanya power fe na wanya ho na sem wo de no one na sem wo de no hwɛ anuanom mmerɛ ye ehu pa bonsam be se onyama na okunkum a obato hu mu tia gas de agumo so ma ye mmerɛ afei mu da mom tim mom pa ye mmerɛ ne ade ba akon de ba no nipa no mom pa ye ne mpa boye ne den akom kyen ye ne den ofa ba aboro ko hu me de ogenkai ba bo no so a kakaka ndu hu bia ono ko ogenkai fa na me genkai o da ho sa na onanya to wa ye mmerɛ se nkontomire wa ye mmerɛ sana mmerɛ de bo na obonsam afei ne o kapta wadwene ko afei ni feeding no eni ho bio senka obenya tumi emu ahoɔden na wode agyina wɔ na so no eni ho atenka wu adanse die wɔ nkɔ ho bɛkɔ sɛ edu akom kyena pa ba bia for the hyɛ niema bi wɔ fa akɔyɛ sɛ wɔboa wɔn mmerɛ wɔn tu onkɔyɛ hwɛ wɔ fa ka akɔnante hu ɔkɔnante aba kwa wɔboa akom kyena no ɔbɛsɛ wɔdɔɔgye wɔn mmerɛ papa munya very careful bu asa na wɔteɛ ɛyɛ mmerɛ yɛ na de ka wotu kwae wɔ no kurem na kwa bibi pa bi de ɛyɛ na mmerɛ ba nipa bra ba mu ade saa na ma no na ɛba nipa no afei oni adade saye adane ma bi be sɛ na adage ye no nko a no na obedi akyeni e ba saa no a enche bia na Lucifer de be no agere pono praise God nipa sɛ na mo asi a o mo suro mmerɛ ye mo yɛ mo nsama me hwɛ o mo suro sɛ o bɛyɛ mmerɛ God bless you ene mmerɛ de ehu pa yie pa wo yɛ mmerɛ won kan tino e me hu ko na bo abra bom
udana jwa be so su amum tum bebre no abet ma chechew wayɛ mmere wada amum tum chene saa unyane wasi na die ba nie wana sem na sem ma bo ohunu ho na sem ma bo da bi aden na we Kristo ni na wo da na amum tum chechew wo bo abonsamfo be se sa wadwene esa adwene a da wo wutini mu enya mmere ya sanka e ma saa enya yesi enya mmere ya nka ba saa Billiam akachira Israel ma no se so be se wonya wo mo dia yo mo se no se Israel ma na adia nka ma saa oba bi kran no oba bi start ye no se wo ye start bi a kire wo na obu afu obu so ba ne da because bibi wani mu bibi e wani mu and ade na wani mu no emaninya ade bi a ntene ho de ba energy e ka ye David oba ni daria no a David ni ko ball bi ni ko ball no so pepe no na afi onya adwene bi na ye mmere na aye mmere na nka mama na adia nka wo hunu ye no nko hwe nka wo mpa ye se ba de ma sa photo mfiri ma adwene mu kura nko na so behwe na gyina ba bia obi ehunu no nko ade obi gyina waka na ho na hwe da wo hunu ho ani mu ase na nko gyina ma obi a wo biare na obi gyina ntina na ehwe sei ni baba bredi wo mmere yesie na obi anyina ho dia na me gyina ho a che mmere ya fa na saa no mum mmere wi na amen mmere bibia ehu yie ewo ye Kristo sumu enuanom de mesa metwe mo adwene edi so kase pa yie no se obi a wo den ewo honhom no bon sam ntimi enwia no enka abaye bo no ewo Roman form gidie mo mmere bibia ehu pa na gidie mo den ya die ehia pa se enka Roman fo enwoma no a mane enka wo ensam wa ne be wo se nkonya ho abotle wonya ebasa no a etre ne mabebre enka nyankopon asem Romans 4 verse 18 egosi na wie ya egosi 22 o se wona fa akwenda so ani no ogina nda so so agidiye na waya amama mu fo bebre agya se de waka no se wasefo ebeye no na wanya mmere gidie mu anhwe ne nipadua se wadi emfirinhia beye oha enu nti anyawu ene sara yefunu a awuo no na nyankopon bo hye enwo de wa mfa ogie a wonye nie anyi chim na emom onya gidie mu ahoden hye nyankopon ni mu onyam na onimam pase de wa hye ho bo no obetimi ya yo nso entin so obu no seten na ema no amen ebade no sam eba Abraham onche obi ya mmera ohwe ne bi Abraham onka Bible tell say nyankopon hye ne bo se obema na wo na wo yakokora pa ne na yira berewa enda so bi ani ho onka Bible se ono na fa akon ni da so ani no wo gina ni da so so gidi ye fa akon da so ani no se awo de emere wan kokoro wa de o munye nda so bia se ba wu bio na se yatra awo na se ba bia nda so nya de be enie obi ya baba wa wo ye mu no won de a wonyini ne wonyini ne de se nda so ho because wonyini ye na de ye ma na tu twa wo abra bomo de a de ye ma no tu twa wo abra bomo na bia won ko fitire bia wo de a na se nipa no na ho de be ma so ho de nsa de a na tira se nda so nya de be eni ho na Bible tell se we nyina mu na se na Abraham ne na mu since Abraham ahwe nipadua na sa wuo ne sa na yafunu a ebi aseye no nda so bi ani ho na so omma awurade na sam ebaye nda so na nka Bible no a wo se wa sam ebaye nchen ya se de Abraham nchen no se Abraham aye mra enka ohwe de ebaye nipadua cause mra na hwe se yie na akokora bia me akokora wa de be na mewuo me akokora wa se amiri kura no ni so me ni ahoden me yire se ra akokora se ni se afi didie mmere ba nne ni pana stadi hwehwe eniema bi na wo hwehwe ono a ne ho ode afa ne no mato ono na ho ode nso na mama se anka wo ya branche adi a ne mo den ona sa de obanyira hunam fama nda so be so atinya agi nyankopon nda so asama ya de be adi nanso Abraham de yiwo no se onka Bible na wo se wa anya mmere awogidi wa anya mmere anhwe ne nipadua bebre no a awurade nyankopon betimi aboa bebre no a awo ho nanso gidi a nipa ne yentino ema nipa no ema na bebre no akwa chirichirichi bebre gidie nipa ne gidie a na sema ra ho bebre gidie ni mu a obi timi nso awurade ani o hallelujah na anya se nyankopon eni tumi se obo nipa nanso yehwe ya ni aya ho de a emre bia na nyankopon asama ya de be ketwa na Abraham ahwe Sara samere na bia de wadu ne de enda so bia ni ho se awurade nyankopon aka asam bi kira mu a mom ye mfa akokoduro pa anyi nyankopon asam ya de be ntum na de nyankopon aka ya no mom ye hwe ya ho
Say, hey, I want the GDA no or when I was what here. Name of the young apostle by a man or no better. Dear young apostle or by a man or no one. Young apostle said, Meba, Sishada Mamma. Meba, and as I see a son, Mamma. Naka pere bi enu ango bisi yango ben na bisi aso nda mfa de nsi hwe wonu yango pon nyansa fo wo de kok company fo so oma obaja asase ko hunu omo twitter plot no wo kwanu yango pon ben san nchene e wo abra bomu enkwase yango pon wo so hunu sika ansa na ye aye de bai ani praise god everybody yango pon ka bibia kire ni awase agidie na ye mmere die a ye mmere wo gidie mo die a ye best die we na bebre ya we ni ye kura bedum bebi kwa betima doubt the second coming of Christ because I find any pakra ni die ye kan say wo wiase enema ekoso ye wiase we mu ne say the event say any bia no say ban science and technology say the increase bebre nu a wo wiase no ya we ye kura na be je nyansa na ma no so ye the doubt to everybody kura no ne maye no nanso gidie kan pa no enhwe ne ho ene so bu wa say na bia ayare yare bebre nu ada no so na nse bebre nu aha no na say nyango pon pass nyango pon ehu yembo na say ampa ya bompa na hunyu abi a entimi emwa wodi ya frase ya ewe wabra bomu yie amen because ono Yesu Kristo kura ta mo okokoro bi mo no wantimi anyango wade bi afi kromo fo na ntimi anye na ni pa yie nti won wantimi anye na ni emanyango pon asem so aye mre nyango pon asem bi betima ya mre wabra bomu because e bi a wo hwe niam bi wo hwe niam bi di a ema na bebre nu anso akwachiri e wa ya abra bomu amen anuanom emra enje bia na de asene ebekọ na wieye wo cheke ho na se wa ya mrede a hwe yie ema anamontuo eni paneten contribution kura na ya say de bonya ngopon ojima kura no a o bi kura on famwa anything because after start e check ni me bia bebo na ono ane wo bebo ono a wo honam fam enya very careful na obi a wo den no on tesa yesi gidie kan pa no mere bata ho de nanso mere beba de a gisa wo do ani ahwe ni ma bi ohwe wa ho de a nyankopon esma Moses no Moses hwe wono ane ho ohwe ane ho no nka wa ya mere so onim kansa nyankopon se bebre ti oluku inferior e wono ane so nyankopon ka say go I will go with you me no beko edi me nua no se yes ya hwe ni ya abrabo mu no bon sam ebeko tia ye na fe wa che mbebre na fa baso kunkum kura ho na mfa mu a o ma mo ye mre na bone ye mu Israel na o ama ya even se bia adutu onom kunkum afri wi ase on sense mo adwene afi mo abra bo pa na mo ba no Kristo mo no afi na mo ntimi mo bio edi enne obi an se ono anu ho se wo ya ye mre wa bra bo mu wo ya ye mre wa na bontuo mu wo ya ye mre obi bia mu ahunu se wa ba ahwe ase wa ben ahwe ase e ba na sa endi nkontompo beba tami mu bibia no ebe phrase say eye woden praise god ede be na ye e ma de entene e ba ya abra bo mu nti obi a say bia no bia hwe yie obu a ohun say bia didi menye bebre nu an wo abra bo mu a no ahwe ni ye pa free say ye bom pa ya ka je ko po say mani hu mobo David unka David ajon to no a Psalm 6 verse 2 David say ba de me nti boa me na hu na mre ye oso wo mre kati nyango pon se wo mre na wo da wusugu ya wusugu wa wuyam obu wa odi areho pa yie pa wo no se wo mre di enkwagye asam so bia ma no pa no na wo ne wo check ne Christian life wa wo se ne mabebe nu akutia na bra bo na so bia ntime hunu wo bom pa ya ma no odi areho pa yie wo na koma mu na de Awurade asam so na mi ye ndi wo mre kura na wo de wo hunu ye wo mre ye but in this the bay we have a weakness but we must not have it ye wa mena ye die nanso in this the bay yenya di ene wo se wo mena was ade we ho wo mena was ade we ho a obi a wo no an mena nti mbom paye no on se wa so Awurade ho me mobbo na me mena me so me ko heaven I want to go to heaven na eba tre Onyankopon adwuma mu e dia ho odi na eba Onyankopon de eba na adwuma no amen Israel president Benjamin Netanyahu oba na nsia oba ya no draw a program of war and expansion woni ahụ onye nkọba ya sa
The answer is draw a program of evangelism and expansion. Amen. We not draw a program of war and expansion. I can't share any moon to the moon. Over to them. Oh, my middle is for come to the program of war and expansion, and I obey. And I said, 10th June 1996, and the TV reporters are making. And the answer, so be draws our program with the and then this answer, yes, draw a program of evangelism and expansion. Amen. God bless you. The minimum said, a radiant party, I see it. Neati and say, pa, the final crowd here. Obi a checking who ye pa, and the Obian Swimmer and Charias here. Obian Swimmer and Charias, and the Ebon Pie. No, be a bit generous or say, I don't run home about Bob. Who was a woman, I can't hear so much rather. Come on, so much channel. If I say, what dinner, whenever they say, rather me a mob Bob. Maybe a memory, rather one that's a woman. They will say, Mobro, Sabah, and another day, about Brabomu, and I am one have a when you create one have a minute when never been one, Brabom never be. Mante be one warrior, one way a minute. Omaka maybe out so, one way a minute. Mohun Sembia, a radio to the chair, man. And a quantina, Emma, sign share will create me about so. If not, boy, a rather tie. If not, boy, a rather angasa tie. I don't know, baby. And even I am a young son. You could dear. You could dear. Mummy, now, when somebody saw Yamua, the only thing about said, Mamma, I am a quantum hunu, and Anjananti hunu, and come hunu. Did the mayor, any and nanum, any Hana, any the Kaka home, and the baby are more. Now, I am a baby answer. Ya come to Nam, the dodge. Oh, my own sorry. I don't know if it rather not why say a bomb. After many years on Sabatina, it will be wrong. Nadia Ediakanaya was say, is Ryan Porno. One more and nothing now, any Mama said, be a number. I felt beyond taking herself, I felt her, and Makwan to Hunu, and Antianantia was a fast day, and Papa Yawotin, I can carry what I was so younger. Now for one summer, so now, but me and now, what barriers here? Will be young and all he answer. Name on the name of Frasiacum. Now, if I need comedy, I know a band. Mariana Bar, I will see Mindy. There will be a man, I know he answer. Ma, I cannot bonny, but a friend, I can't be no any Panadinimo. The Panawa, dear. Now, so I want to say, why am I never be? Hallelujah.
asiesie ne ho yie na bɔne biara ne hɔ a wobɛyɛ a woani kae anya mmerɛ ansa obiara ne hɔ a wobɛhwe ase a woani kae anya mmerɛ ansa ne ho yie ɛti moma mmerɛ no ɛma ansa ne abɔ mpayɛ moma yɛntwɛn ma mmerɛ no ma ansa ne abɔ mpayɛ moma yɛmpa abɔ nhyia mmerɛ yɛ no kwae adeɛ antene ɛwɔ nipa mu a ɛhu yie paa o afei deɛ aduru soɔ no yɛbɛwo so yɛn ho paa yie ɛwɔ mpaebom deɛ nsiesie yɛn ho paa because yɛma kwan ma bɔnsam ɔmfa yɛn nto fam sɛ ho sɛ wɔha sɛ dɛ ho sɛ nneɛma bi sisi wɔ abrabɔ mu a ɛnya a woda no adwene nneɛma bi pampam wɔ ɛmontom ɛkyekyekye wɔ bɔnsam bɛ sɛ wɔfa so ɛsesa w'adwene na wɔbrɛ wɔ aseɛ wohu nneɛma bi na wotumi nya kokoduo hwɛ a kyɛkɛ wohu sɛ deɛ ntene wɔ mu ntena metumi hwɛ ɛyɛ ɛni kasa deɛ wei paa deɛ ntene mu ɛni mu paa nkasa deɛ nkabɛdi akyiri kasa nka mɛnhwɛ nti yam yɛhwɛ yie paa nneɛma bi wɔ ne tumi nya kokoduro yi a ne sɛ nti yɛbɔ awurade nyankopɔn mpayɛ ɛnsi ham yie nasefoɔ ɛyɛ mmɔbɔ paa yie ham akɔdaa no sɛ wamfa kwampa so adeɛ wɔyɛ adeɛ ɛne sɛ nipa yɛ koraa ne sɛ nti yɛbɔ awurade mpa ne nyinaa gyina sɛ mmerɛ wayɛ mmerɛ nti yɛbɔ mpayɛ ɛka kyerɛ awurade sɛ obi a wɔasɛ bia maka sɛ obiara wɔ ne mmerɛyɛ nti obiara hwɛ adeɛ bi a ho sɛ wɔwɔ mmerɛ wo ho paa nnɛ paa no yɛwɔ so yɛn ho abɔ mpa ɛka kyerɛ awurade sɛ awurade yibi firi mmerɛyɛ mu homa nyina yɛmmɔ mpayɛ awurade ahoɔden
Everybody want to say, everybody want to everybody na go pon ehu o mira ye ka wasa ma kire awurade ka wasa ma kire awurade wo nya go pon ka wasa ma kire no na emira ye we eba nipa bra bomu a onipa na anche bia no ba hwiase anche bia no nipa na hwiase wo nipa na wa ye mira niema ni ya mira kra won timenya yeso mfra awurade obi a mampa ye woni bra so anya sa dia bonsan ba se wonya woni wi obi betima nya woni waye dia seta ba se wodi wi bia no anche bia ana bonsan me ha me ya akoa anche bia no de ne ya akoa adentira dia antene wa kwadaa ni mu dia antene e woni mu bompaya nse wade pa se ewade ba ni tumi ne anya ya ma ewade ba ni tumi nya ya ma na won kronkro ja na enne wo ye mu Sada baya imu bia nya mra ma bonsan fidie enya ye obampaya na woda obampaya mra bia na woda wa ye mra anche bia no atene nsa so bonu mu no wa ye adentira ebe se wa ye mra sumfra wade bebre ye wa mra ye each and everyone have his own weakness, but enisienya yawo but enisienya sa ade we na wo mra wo ho ade we na wo mra ho bompa ya ko amche na awrade ngo pon hu mabo na awrade enkanya ye awrade tumi enkanya ye anya sa ade a bonsam ye ba to fam de sia Hacha na nanse Israel marade ka wo mo ho na de marade yango pa atwe ne ho afi wo mo ananse on ba ye bone o mo ye bone dia e wadi be ja wo mo wadi ja wo mo dia na de o be so ye wo be timi aye wo mo enti ye go so bo mpaye woni e bia wo se bia wo so amra amra yes awo ye no se wodi e dia ko mo chene bebre ne ye ene mpaye bo bebre enu nyango pa asam tie bebre ene akenka bebre be kanya ye ho na awurade nyankopon dia asa ba ye dada mu ne enya ho wode dia gina afa bibia beba bia betimi ya gina because enya mere anya sa pa wo ye mere dia bon ize so batena won sanso boni mu ize kura won wi ase die nanso waba wi ase e ba sa na life ay dangerous pa ye bo nyankopon pa ye sere awurade bebre se awurade hu ye mobo na awurade nkanya ye se na bibia nka che na Israel fo awurade ka wo mo ho awurade di wo mo achi ti bia ba sa odi wo me wontimi nya wo mo wo mo bia nya wo mo otu omo do nya wo mo na de weletin sa omo ye boni awurade be che no afiri wo mo awurade be ja wo mo se awurade nya ja wo mo so dia de obesa ye wo mo bia betima ye wo mo nana ndi wo mo so ye boni awurade che no afiri wo mo ho ti ade ya bompa ya sere awurade se ye nim ya woni mo ho adwene a was obonsam etiri mu na wodi ye ne se nyankopon se nya mere na mo ye ntena ma mere ye ma nsa ntu ni bia wo cheke ho nsa me dia awurade din mu no mere wo cheke ho mere bia ni wakwa mu a se mampa ba anhia mere ye na de ho se mere nso abena kwa mu no so de ade Kwarteng pa wa ye ho mere no bo ho mpa ye pa dendende ma nyankopon nte wasem ka wasem kire awurade na obeboa na obehye woden obenya ho wode afa enyema bia nka ehuna nka abehwe ana bia nka abedi akire ne ensansa bia nka abeboabua no afa de umua na ensam ntanye wa hi efisa de ntene bia ni wo mu mere ye ni ntema de ntena ba wo mu ye bo awurade mpa ye se nyankopon ma saa ne ma wonira enkwachi ye ye mo empa ye Yamanya ngopa ehu enkaye na wo cheke ho se waya mrade a bedim yema bebre ni waachi eniema ani se ne padi achire bedi achire ebe se waya mre se de awurade Yesu so asem ba be nche na tie no mama ya mre de metumu fu na kasa chira mu o yenya hwe yie pa weni yampaya esre nyangopon twatwo so ebi amre bi ama mu bi ayem from so bi a ompanya ngopon chew bia ama adwene bi aba wotiri mu a panyangopon chew ti wada na ho se ohana emuntum ta chicheche wa nse mere na dia ba obi a wodin bia obi enu a wodin wo Kristo mu a saa emuntum eche ne da bia rada mo bia amfane mere yensie mere bia na ka se mere ne beba ena na nema bebre no aso e bo wade mpa ye se wade ma ye nya dendende ewani mu pa ye se de be ya yen obonsam nya ye ense ye obi kura ba se onya no se wo kwa
Awurade asɛm a wɔwɔ mu na wɔwɔ den nti obiara to aduane ɛnyɛ yie. Aduagu aduane ma wɔsɛ dia ɛnyɛ wɔ hwee na gyidie ne nti. Ne mo sɛ ɔyɛ mmerɛ a ehu. Ti yɛ bɔ mpaeɛ ti deɛ wafɔm ansa bɔ ne fa kyɛ. Deɛ adwene bi aba ne tirim na mmerɛ bi nti aba ne tirim no nso no. Wɔn ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade yi saa adwene wɔ efiri me tirim. Na Awurade ɛnhyɛ yɛ na afei Awurade nyɛ ehu ne suro bi firifiri mu. Woyɛ mmerɛ afa wɔstate suro na afei ɛnɛma mmerɛ nu astate bɛba wadwene mu. Ɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ɔnyɛ nnɔbarima a yɛtumi yɛ ho. Na afei ehu yɛ wɔn sɛ yɛmfa yɛn mmerɛ yɛ bi nsi ɛ nya deɛ bi a yɛ mmerɛ wɔ bibi ho a yɛn pɛ sɛ nipa bi ho sɛ bi a yɛ mmerɛ. Ne mo Awurade ho yɛ sɛ yɛ den. Na yɛ den yɛ wɔn ho nso. Ne yɛtumi bɔ mpaeɛ yɛtumi yɛ kɔm kyene. Awurade asɛm nso yɛtie nda bi a ne yɛ pɛrɛ sɛ nso. Yɛnim bi a de yɛ adwuma. Wonyɛ mmerɛ. Wɔden ti yɛmfa mpaabɔ ɛnkɔ so anhyia saa nneɛma no kwae bi na afei yɛmfa wɔn nhyɛ Awurade nsa yɛmmɔ mpaeɛ. Sɛ mmerɛ yɛ ni hɔ deɛ a ahweaseɛ nso ni hɔ. Obi a ɔbɛhwe ase afiri Kristo adom ho biara no odi kan yɛ mmerɛ odi kan gyagyaa ne ho ansa ɔmaa ne ho kwae ɛna bɔnsam nso ɛstate ha no ɔhene ne kan sɛ nana Israel ma no Awurade di wɔn akyi Israel ma no Awurade di wɔn akyi enti biribi a bɛ sɛ ɔyɛ wɔn biara na nyɛ yie na wo deɛ sumɔ ɛmɛ afidie hwɛ. Na some of them inquire, dear. Nana, the other side of the Mobiano, what to be the Iomo? Obia Mompire and Slayer, they said, Abaya, upon some Emma Bonibia, and my Aquamu. We cry on Basso, the Quadisica Dura, and a year. We pass on the Quadisica Dura, and a year. And now the only name the Abia Curano. Never was a one, I do a Radimo, I do to her, the Bia. Brana sama ba yɛn nkyɛ wie ɛnim sɛ mpaeɛ abɔ no Awurade din mu Awurade asesan bebree obiara kɔ fie a na ɔde asɛm no a wɔteyɛ no ato n'akoma so na wadwene ho yie wonyɛ mmerɛ a ntumi yɛto adua nyɛ yie o obi koraa pɛ sɛ ɔde kɔgye sikaduru a wonni ho nimdeɛ biara koraa wɔte wo fie no wote wabusua mu no obusuani pɛ sɛ ɔde kɔgye sikaduru a ɛnyɛ yie da ibirinu ada yɛne nkɔfo bi adeda da deɛ bɛkyɛ ne yɛn ho asɛe ɛyɛ mmerɛ ɛyɛ musuo ɛnyɛ ɛyɛ fi wa wɔte aseɛ ade nyinaa so tomfoɔ yɛbɔ mpae na asɛ kɛseɛ ma wo din wode ɛwoyɛ Onyankopɔn nti yɛba wɔ nkye a wokyerɛ deɛ ɛsɛ yɛyɛ ɛna wɔme yɛn hu sɛ ɛyɛ Awurade ɛyɛ mmerɛyɛ ɛna ɛma nipa ahwe aseɛ Awurade obi bia ɔbɛyɛ bɔne bia ɔbɛfom wɔ biara Awurade obɛfiri wo nkyɛ biara na ɔdi ka yɛ mmerɛ ansa na saa nneɛma no ɛda adie ne sɛ nti Awurade yɛserɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔne ntimi nsuro mmerɛyɛ sɛ mmerɛ biara sɛ yɛte wo Awurade ne yɛkyɛke yɛ ne yɛyɛ abrabɔ mu sɛ ade nti na afei mentimi nya kɔm nkyɛn ade nti na mentimi mmɔ mpayɛ ade nti na medidi nsɛm akyire ade nti na nkɔfoɔ kora ho mahi ade nti na adwene wei kora bɛba mɛtirim ayɛ mmerɛ ntira Awurade yɛtumi akanya yɛn ho na afei Awurade wankasa nso wɔso yɛn mu na afei wahyɛ yɛn den mebɔ mpaeɛ ma wo nkurɔfoɔ sɛ Awurade Nyankopɔn bie wɔ ani wɔ nsɛm ho Awurade mmerɛ yɛpɔ ahenniɛ mu akore sɛdeɛ ɛbɛyɛ Awurade yɛbɛnya nteaseɛ paa yie sane sɛ ɔbɔnsam bɛ sɛ ɔgere po yɛ nea deɛ ɔle ti nyaa no sɛ yɛbɛdi ka yɛ mmɛla nsa na wakye yɛ Awurade yɛ mmerɛ obi a ɔɔden biara ne hɔ a ɔbɔnsam fidie bɛtumi yɛyi no ho yɛbɛsom fidie deɛ nanso ɛmɛ fidie ntumi nyi no sika fidie ntumi nyi no biribiara ne hɔ a Awurade bɛtumi yɛyi no ebisɛ wɔɔden awɔ mu ɔde ne ho ato wo so nda soɔ nyinaa na wɔn nsɛm biara ne ɔde ho kyim wɔde n'akoma nyinaa di w'akyi na ɔkɔ ne kata so ɔda nso ɔtumi da ɛnyɛ deɛ bi a bɔnsamfo bɛtumi de mu ntoma kyerɛkyerɛ no na deɛ bi a wɔde da a ade bɛkyɛ ne ho agu fi ne mpo obi kora yɛ wɔ ne ho adwembɔne mɛsɛ meba yi anaa asɛmɛsɛmɛsɛ no mene wɔ saa kwa wɔ so ɛnam sɛ wɔden wɔ mu no ntɔm ne ho adwembɔne wɔ biara koraa tirim sɛ mede asɛmɛsɛmɛ akɔgye sika duro koraa no adeɛ ɛnyɛ yie bɔ mpayɛ ɔhene sɔre tia nneɛma bi a ɛwɔ nkurɔfoɔ no mu abi anim wɔ Yesu Kristo wo din mu bɔnsam fidie bi a wɔsunsum fɛ Awurade wɔ nkurɔfoɔ mu biara ho deɛ yɛsɔre tia ɔbɔnsam nhyɛ bɔne nyinaa wɔ Yesu Kristo wo din mu Awurade yɛbɔ mpaeɛ sɛ ma wadɔm no nyɛ bebree no ara wɔ yɛn so na ɛntumi ɛnante wo han mu ɛde aseda kɛsɛ bebree no ara ma wo ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen praise God and